Abusua, Kumase Major ɛna dwadifoɔ a wɔwɔ Adum ɛbɔ ne Supamet ɛne Bume ɛwɔ highway no so. Nkyɛn biara na ɔbɛka sɛ yɛ maamefo yi a wɔtɔn nneɛma ɛwɔ ɛkwan ho no, wama wɔn some days, wɔn amfiri ɛkwan no ho a, ɔno ankasa bɛba na waba abɛsi blame wɔn. Na ɛno na ɔbɛka saa asɛm no, adwadifoɔ yi adwa line, wɔn apa line. Abusua, na yɛntie sɛneɛ Major ɛka ne nsɛm ɛwɔ this side ɛmra. Deɛ ɛdi kan ne sɛ meka mo ho, meyɛ mo nua nsɛntwerɛni, ɛna madi manager nso wɔ nsɛntwerɛ adwuma no mu, ɛna nɛ Nyame adom mabɛyɛ politician. Na mampanyin ne Santehene Adaworoma yɛde Kumase ahyɛ me nsa sɛ mehwɛ so ma Otumfoɔ. Yɛkura esi bi esi teɛ, ɛnyɛ deɛ ɛsɛ ne ɛfata, nti mefrɛ mo ha abrɛ ne abrɛ. Ɛnam sɛ meka mo ho nti no, anammɔn biara metuo no, mpɛ sɛ me ne mo na etuo, mpɛ sɛ mede mo ka mo ho na moboa me na adwuma no me ne mo nyinaa yɛyɛ na yɛkuro no ɛkɔduru baabi a ɛbɛsɔ Otumfoɔ ani. Sɛ wofa Kumase a, baabi a bɛfa biara efi na adokoro yɛn, nti mpɛ sɛ efi Wukuada ɛkɔ no, yɛhyɛ aseɛ ne yɛtu efi no ho anammɔn na yɛyi efi hɔ. Nti Wukuada, mesrɛ me mpanyinfoɔ sɛ ka yɛnhyɛ ase mfi wofi Asafo Labour runabout hɔ ɛforo ba Asafo Interchange, na anwea anwea ne efi ne nwura na efifi wɔ kwan kwan no ho no nyinaa no, ka yɛnyini nyinaa mfi hɔ. Na nka wofi waayɛ kɔ hɔ no nso, wode fa Grace Baptist asɔre no ɛsane akɔ waayɛ kɔ hɔ no nso, ne cars ne ketewa mfimfini hɔ no, efi hɔ nyinaa yinyi mfi hɔ kɔka gutter na ɛwɔ hɔ na ɛtwoki paa no, nka efi wɔ mu nyinaa yɛnyini nyinaa fi hɔ. Obi ba ha na ɔkɔ Santene hɔ na ɔfa nti sɛ obi kɔ Santene na efi hɔ saa, ɛnsɛ na ɛmfata. Eti yɛntu ano, yɛyi ano wie a, yɛnwie yɛ mmea mmea te sɛ fi Kɔfɔnɔkye roundabout ɛbɛfa zoo anim hɔ kɔpie Adehyema hɔ no nyinaa ayɛ fi a ɔsɛ eyi no nyinaa ɛde fi ɛno mu no. Ɛna mi gyina na ma asrɛ mo sɛ mommɔ dawuro na mommoa me na wɔne a kaa kwan no, baako da bonkum, baako da mfimfini, na mmom mfimfini no wɔn de adeɛ abɛsi so a wɔtɔn adeɛ no, yɛn ka nkyɛn sɛ obiara mfiri hɔ. Na ɛno mema na ɔtwe efiti na akɔka Wukuada na ɛda yɛn anim no, Easter akyi no. Saa Wukuada no twam a, obi a wotɔ wohyɛ mfimfini biara, woyɛ adeɛ, wotɔn adeɛ anaa wodi dwa wɔ hɔ no, mempere. Wɔn a wɔwɔ nkyɛn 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 no, mɛba so menya maa so siesie a. Eti mfimfini deɛ no deɛ, obiara mfiri hɔ. Hello FM anim wɔ mfimfini hɔ ne nyinaa, obiara a ɔwɔ kwan mfimfini bi a wɔmfiri hɔ. Ebio, ebi mu akɔtɔ tyre rim, car rim, ɛna wɔn de dadeɛ sisi so, ɛna esi asphalt so car kwan mu, ɛna wɔn tɔn adeɛ. Ɛno nso mema wɔn na wɔtwe mmienu fi nnɛ sɛ obi a wowɔ dadeɛ a ɛyɛ car rim a wode esi car kwan kootaa so, asphalt so nko ara na wotɔn adeɛ a, wankasa pɛ baabi na fafa. Sɛ wampɛ baabi amfa na wɔtwe mmienu twam a, menka hwee. Wobɛkɔ fie anadwo, wobɛba no na tyre biara ni, rim biara ni adum ba no, mama scrapfoɔ abɛsesa ne nyinaa kɔ. Ebio, efiri 1 May, efiri 1 May ɛrekɔ no, wowɔ nantwie, woyɛ nantwie wɔ Kumase, baabi a wopɛ sɛ ɔyɛ ne biara, wadaroma kɔ so yɛn no. Na ayɛ no wakasa akyerɛ wo nantwie no sɛ mɛma ne ntrahyeɛ ɛmma KMA foɔ asase mu, efisɛ sɛ ɔba bɛwura KMA asase mu efi 1 May no ɛkɔ a, yɛkye na yɛde bɛ akɔma prison foɔ, central prisons, na wɔn de ano aduane na wɔn de adi. Eti wɔn mpɛ sɛ wɔn nantwie ɛbɛboa yɛn ama yɛfidi yɛ prison foɔ na wama wɔn nantwie no watena fie, anaasɛ sɛ owura assembly foforɔ bi a na waka kyerɛ sɛ wɔn nenam hɔ a, bɛma no mma KMA. Baabi a ɛha adwene paa ne sɛ woyɛ airport fɛfɛɛfɛ yi, obi bɛfu wiemhyɛm ɔba, ɔsɛ ɔkɔ Santen no hɔ, efiri airport hɔ kɔ, wofa efi ɔde kyɛm so ɔme five hɔ na ɛkɔ na wohwɛ fam a, nantwie no deɛ ɔmo ayɛ wɔ kwan mu no ɛnyɛ koraa. Eti yɛntumi nhwɛ saa situation no ɛma no ɛnkɔ so. Eti wowɔ nantwie a, yɛsrɛ wo, efiti 1 May kɔ no, ɛma ne mma KMA. KMA baabi a yɛhu nantwie biara, yɛbɛkye no yɛde bɛma prisonfoɔ ɛde ayɛ aduane. Na mekɔ so asrɛ sɛ yɛbɛyɛ decongestion by nneɛma no bi wɔ a, gye sɛ medi kan ne assemblymanfoɔ no ahyia na mede to wɔn anim, ɔmma kwan a yɛtumi aba abɛyɛ. But anim anim yɛ adeɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ kuro yi mu te na yɛyi wɔn a wɔn kwan mfimfini firi hɔ, na wɔn nso wɔn de rim abɛsi kwan so tɔn adeɛ no so, yɛaklɛ wɔn nyinaa de afi hɔ. Nti made srɛdeɛ a mede to wɔn anim no nie. Na madeɛ baako a meka ne sɛ, woka sɛ wɔn a wɔmfiri mfimfini no mfiri hɔ a, na mediafoɔ no bisa ɛhefa na de wɔn kɔ. Mesi mennim baabi a mede wɔn kɔ. Adeɛ a obi yɛ a ɛnyɛ no, wososɔ so a, ɛde haw bɛba. Ɛkwan mu hɔ no, obiara mfa amaa no. Sɛ mema wo baabi a, ɛna metu afiri hɔ a mepɛ baabi de wakɔ. Na waa wode mmara hyɛ wo nsam bɛgyina baabi a ɛnni kwan sɛ woyɛ wo dwumadi a, ɛmɛbisa me sɛ wonya baabi a afokɔ. Because ɛndeɛ arɔbɛs no so bɛba. Mo si yɛn gya arɔ bi, mo deɛ kwan. Wɔn nso deɛ ɔyɛ na ɛtia mmara. Nti ɛkwan no mfimfini deɛ, menni baabi a wɔde mo kɔ. Me ne mpanyinfo redi nkɔmmɔ. Yɛbɛyɛ Sanla market ho adwuma. But yɛnya nyɛ nwie a, ɛno nkyerɛ sɛ fa mmara hyɛ wo nsam na ɛbɛgyina kwan mfimfini, kaa kwan mu na ɛfa werɛm bɛto hɔ. Nti mesrɛ, menni baabi a wɔde wɔn kɔ, na mmom wɔn mfiri hɔ. Deɛ mede twa toɔ, memmɛyɛ sɛ mekɔfa polisifoɔ aba abɛgyinagyina hɔ na mese kɔ Woankɔ na mama police akye wo na wɔde wo akɔ police station na wa wapɛ kwan bi a bɛdi wo nkɔmmɔ na wasan aba na waba aba abɛgyina hɔ na wasan aba abɛtɔ adeɛ ɛno ɛkɔsi nkɔ na ogyina kwatia menyɛ. Deɛ mɛyɛ ne sɛ sɛ meba hɔ a ɛnyɛ me nko ara na mɛba, me ne me namfofoɔ bɛba na yɛduru hɔ na wogyina hɔ na yɛama wo mmerɛ Sɛ wɔasiesie ho na fa firi ha, na maka, mo nso moabɔ ho dawuru a na sɛ onipa korɔ no, ɔse ɔnte a, na sɛ adwuma no a meba abɛyɛ ama Otumfoɔ ama kuro no mu ateɛ no, na ne onipa korɔ no bo nwo so. Na sɛ adwuma no a meyɛ ama Asantehene no, ne bo nwo so. Ɛno deɛ, wogyina hɔ a, ɔhɔ baabi a wogyina, yɛkye wɔ hɔ anaa ɛhɔ no ara yɛbɛbo wɔ hɔ ara. Bɛtwa wo maa wɔ hɔ ara. Me, me mpaebɔ ne sɛ yɛn, yɛnnuru hɔ. But wopusi me de me duru hɔ a, wobɛte me nka wɔ hɔ ara. Nti mesrɛ, yɛka sɛ yɛmfiri hɔ a, yɛn nyinaa yɛnkɔ. Sɛ yɛka sɛ yɛmfiri hɔ na woankɔ na wogyina te sɛ wopɛ sɛ wosɔ me ahwɛ, wosɔ me hwɛ saa kwan no so a, wobɛnya me. Nti mesrɛ, yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛ Kumasi no ɛnte na ɛnyɛ krabɛhwɛ. Yɛ airport fɛfɛɛfɛ yi a ɛsi hɔ yi deɛ, ɔsɛ yɛyɛ nneɛma a amanfoɔ bɛpɛ sɛ wɔbɛyi so yɛ airport, yɛ airport no na ɛde opportunities aba Kumasi na aboa ama yɛn mmeranteɛ ne yɛn mmabaawa nso anya adwuma ayɔ. Nti meda mo ase. Ebio, cars akɛseɛ a ɛwɔ adum no, bylaw wɔ KMA ha. Car no bo 3 tons, efi 5 tons kɔ no a, yɛbɛhyɛ saa mmara no mu kena. Bra, bɛyi wo nneɛma anwummerɛ nnɔnson. Woyi wo nneɛma anwummerɛ nnɔnson a, anɔpa nnɔnson na wapɔn na wode kɔ fie. Anwummerɛ anwummerɛ no, yɛbɛpɛ sɛ cleaners no nso bɛwɔ kurom a wɔbɛ cleani kurom anadwo anadwo ama kurom nso ate. Eh, me ne me mpanyinfoɔ yɛakɔ prison so ne mpanyinfoɔ no akɔdi nkɔmmɔ a yɛhwɛ anim sɛ prison no bɛma yɛ team a yɛde bɛ cleani adum for the period a John Mahama yɛ president no deɛ yɛpɛ sɛ prisonfoɔ no ma yɛ team na yɛde cleani adum na yɛgya dump truck baako wɔ hɔ na nkurɔfoɔ bi a wɔwɔ mmeranteɛ bi wɔn sɛ one hour biara na Aban kaa nan mu na yɛyi nwura wɔ adum. We want to implement that thing in Kumasi. Yɛkɔɛ nso prison foɔ no mpanyinfoɔ no nso agye afɛ so a megye di sɛ ɛndi naawɔtwe mmienu koraa no yɛbɛhu saa nsunsuansoɔ no. Nti yɛsrɛ mo, momboa yɛn na yɛ Kumasi no nte na ɛnyɛ krabɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛn ani bɛgye dwuma a yɛba aba abɛdie no ho. Nti meda mo ase. Afei eh, question biara wɔ ha a, PRO bɛhwɛ na mode aba. Abusua, wei nso yɛ deɛ mɛdwɔ ɔno nso ɔreka, na deɛ ɔreka yi deɛ ɛyɛ te sɛ ɛyɛ nhyɛ bi na ɔreba abɛhyɛ yɛn maamefoɔ yi wɔ market hɔ because sɛdeɛ ɔrekyerɛ mu sɛ sɛ ɔba na sɛ ɔka sɛ firi hɔ na sɛ woamfiri hɔ deɛ a na which means deɛ ɛwɔ sɛ ɔno nso ɔde yɛ wo no ɔde bɛyɛ wo. Mekae way back 10 years ago saa adeɛ bi kɔ so ma yɛhwe yɛn maamefoɔ yi wɔ market na Sɛ yɛbɛtena hɔ ama wei nso asan akɔ so deɛ a, ɛnneɛ ɛto gye yɛn ankasa. Dwadifoɔ no bi akasa na yɛnkɔtie sɛdeɛ wɔn nso wɔka wɔn nsɛm afa ɛfa deɛ Major kaeɛ ho. Yɛntie wɔ this side mmra. Ɛha yɛ Kumasi PZ. Wo se wobɛtu yɛn a yɛabrɛ bra bɛtu yɛn. Yɛn yɛn ɛha koraa yɛnni dwuma biara wɔ ha why? Mo na moaba modi dwuma mommra mmɛtu yɛn why? Yɛtwɛn no ɔkyena. Wɔn bɛ tu yɛ why. Ziba na yɛ wɔ tu a yɛ yɛ nkɔ ɛnukurɛ deɛ why. Otu wɔn nkɔ. Yɛ ni baabi a yɛ kɔ. Na ese ɔsɛ ɔde mɛmɛ bɛbɔ mo nti ɛbɛyɛ dɛ aka sɛ otu wɔn nkɔ. Ɛni yɛ yɛ bɛ fesi no ɔfa mɛma no mra yɛ bɛ fesi no kye sɛ otumfoɔ ɛna bɛtumi atu yɛ because na asase so na yɛtena. Ɔwo deɛ wo se police koraa wonfa nyɛ adwuma wo de mɛɛma na yɛyɛ teɛ yɛ mmaa. Sɛ wɔde mmarima na ɛba ɛna mmarima nso na wɔba abɛhyia nti ɛno deɛ mmarima tu mmarima sɛbi o yɛmfa sika yɛmfa tuo sɛ wɔn sɛ wɔde mmarima na ɛba wɔn mmɔboɛ ne a yɛn nso yɛ wɔ hɔ yɛn nso yɛayɛ awɛ yɛtwɛn wɔn. Na sɛ metɔre na baba bɛsi me so. Ah, nyɛ nipa na ɛto aba ma wɔn baeɛ. Nipa na ɛto aba ma wɔn baeɛ na wɔn na wɔn yɛn mfe na nkyɛn ba. Na wobɛpam yɛn a wo so wode asogyafoɔ na ɛbɛpam yɛn. Yɛyi kwan na anka wo dan a wose kɔ ara no tene. Enti sɛ wobɛpam yɛn a, na kyerɛ sɛ korɔno no a yɛnkɔbɔ korɔno anaasɛ yɛnyɛ dɛn? Ɛ ɔka bi kɛkɛ, ɔdwa n'anom. Ɛnyɛ no na ɛhia yɛn, deɛ ɔka no ɔbɛbo yɛn nanso so yɛbɛkɔ nso amena hwɛ. Ɔbɛpam yɛn. Ɛyɛ 4 years a ɔnwene ho, ɔntumi nyɛ hwee, yɛnsuro no. Nti yɛde yɛnsuro no nnɛ, nsuro no kyena, na adeɛ kye a mpo. Ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtu nnɛ atu kyena. Na esi a wo sɛ bɛpam yɛn nkɔdidi wɔ he? Adwuma yi ara so ne yɛyɛ didie. Meka sɛ ebi koraa wo maame bi koraa wayɛ bi pɛn a wɔde ahwɛ wo ama wakɔ sukuu. Yɛne no nyɛ adwene o. Obiara nte ne nkyɛn nkɔ sukuu wɔ ɔman yi mu. Obiara nso nyɛ n'akwadaa. Na me ba aberewa, mɛdwale m'abɛdwam ɛbɛpɛ deɛ me ne mma bɛdi ase merebɛbɔ wo. Ɔnyɛ dwa no, ɔnkɔyɛ kuro furo mu deɛ no, na ɔnwie aha nso deɛ no, phase 2 no. Wɔyɛ no nyinaa ma yɛ a yɛbɛkɔ. Ɔntumi mmabu obiara wɔ kuro yi mu. Obiara nyɛ ne ba. Obiara nyɛ n'akwadaa. Obiara nte ne nkyɛn nso nkɔ sukuu. Wɔhu sɛ sɛdeɛ podua anka nantwie to no, saa na akɔmfoɔ nso a wɔde yɛ nyankomade no ɛnka ne to, na sɛ ɛnka ne nsam. Obi na ɛbaeɛ na wɔkɔ no nso abɛntoɔ no nso bɛkɔ. Koraa. Kwakagyam nso wanka ne yie koraa. Akwasi Agyemang baeɛ no, ɔno ɔno ɔbuu nnipa o. Na Akwasi Agyemang ɔwɔ he? Ɔno a ɛm sɛ wanna anwene na ɔka saa asɛm no. Nti ɛyɛ nsɛmhunu na ɔka kyerɛ Asanteman. Mesi hu sɛ nsɛmhunu. Ɔno a ɔno ɔka saa asɛm no, ne maame ɛkwan na ɔtɔn adeɛ na ɔrehwɛ no ma no wie sukuu. Ɛna ɔnya baabi agyina. Akora mpo Nyankopɔn bɛtua ka because ɛkwan na maame tena hwɛ hɔ ama wie aduru bɛ saa mpɛmpɛnsoɔ no. Gidigidi deɛ yɛmpɛ gidigidi deɛ ɔkɔ sɛ ɔba a ɔbɛkɔ yɛbɛtena mu yɛyɛ adwuma no yɛayɛ a. Yɛn deɛ yɛnim sɛ NDC ba no yɛatena kwan ho na yɛnim sɛ NDC ba no ɔbɛtu yɛn nti sɛ ɔbɛha yɛn a 4 years deɛ ta ha yi yɛremma no mma biom. Mmaa a wɔte basement nyinaa motwa tekiti ma wɔn. Mogye wɔn aprapra sika. Eti sɛ baabi a wɔte no nya a, adɛn nti na atwa tekiti ma wɔn? Adɛn na atwa aprapra sika ma wɔn? Fo bebree bɔ korɔ no ba ɔbɛ fo sula na ɔbɛnya fo so adwuma kakra ya na korɔ no no wagyae. Bebree nso firi prison ba na ɔba na ɔbɛhu fo so adwuma no na yi nneɛma no mi na kɔma no a na wagyae. Sɛ wobɛtumi a, mema mmiɛnsa. Wobɛtumi sɛsi a, ɛbɛyɛ dɛ mama nkwadaa no adidi. Wɔnya aboterɛ ma yɛn. Mo wɔfa maa mɛsi yɛ so na wɔmɛboro yɛn. Yɛsɛ busa wo nna a, ɛnɛ dua ɔsɛ si so dua sɛ asɛm no waka na wontwe nsan, na wontwe nsan deɛ a, yɛte kuro mu a, yɛhwɛ. Anyɛ boase o, ɛboase na ayɛ kɔnka, Kumase deɛ daabi. Wokasa a Zuba yi kɔtɔkɔhene din firi mu. Wɔn bo yɛn, yɛretwɛn no. So ɔwɔ ɔwɔ ɔbaa wɔ ne fie na ɔwɔ ni wɔ sedeɛ a, wɔn wɔ mu, ɔbo wɔ mu wie a wɔmmɛbo yɛn. Wankasa ye, wankasa ye, wankasa ye because ne maame wom, ne papa wom, ne nua mo wom, ne nua mpanimfoɔ wom. NPP aban baa soɔ, Ghanafoɔ na mo se wɔnyɛ, ɛnɛ deɛ mobɛhu NPP so mfasoɔ. Masɛm ano no. Ɛnyɛ deɛ ɛbɛtu nnɛ na ɛkyena. Yɛte ha yi ara na yɛdidi, yɛnni baabi akɔ, ha yi ara na yɛbɛdidi saa. Sɛ ɔno pɛ sɛ ɔbɛtu yɛn a, yɛn deɛ yɛbɛpamo no afiri ha. Na mete ha yi, na sɛ ɔba a, wobɛbo yɛn nea wode hwɛ dɛ m'atifi aduru yi. Nti woara bɛgyina m'anim wobɛtumi de aba abɔ me, anaa wobɛtumi ayi obi sɛ ɔmmɛbɔ me? Ne maame mpanimfoɔ no sɛ meyɛ panin me kunu awu wotu me wobɛma me twɛpɔn ani anaa anaa wobɛyɛ me da anaa me ɛkɔm ɔyɛ anaa mɛdɛ no madidi nti wɔn hu yɛn mmɔbɔ na wɔn kɔnsida. Abusua, wei nso yɛ deɛ yɛn nua mmarima yi a wɔn nso wɔwɔ Adum ɛne yɛn maamefoɔ yi a wɔn nso wɔwɔ Adum market deɛ wɔn nso wɔka no no message a wɔn nso wɔde ma Major, ah, sɛ wobɛpam wɔn a, bɛpam wɔn. Wo maame nso atena hɔ bi atɔ nneɛma de ahwɛ wo, na sɛ ɛnɛ deɛ woanya baabi agyina na sɛ wo nso wobɛpam wo maamefoɔ a wɔte hɔ deɛ a, it's over to you. Abusua, comment section hɔ yɛ wo deɛ, ma w'adwenkyerɛ mfa hɔ. Ɛha na mede wo bɛsi. Kete wo se ɛnyɛ dodoɔ, wo nwura.